nananom aka mmusuakuo a ɛyɛ Asakyiri, Aduana, Agona, Ɛkoɔna, Asona, Aseneɛ, Biretuo ne Aweko no. Sɛ woduru Asanteman mu a, Aweko abusua no, wɔakyɛ wɔn ho mu mmienu a wɔfrɛ baako Adakɔ. Na wɔn ne abusua a wɔdi tumi wɔ Asanteman mu ɛsiane sɛ sikadwa akonnwa no, wɔn na ɛte soɔ. Na sei na wɔn abakɔsɛm no hyɛ aseɛ. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ, ɛberɛ a nananom Akanfoɔ no bɛpuee mu wɔ Bonoman so no, wɔn ntam teteeɛ. Na nananom Ɔweko anaasɛ Aweko abusua yi, na wɔka Ɛkoɔ Naa abusua no ho. Ɛno nti, na nananom akyiwadeɛ ne sɛ wɔbɛdi ɛkoɔ, mekyerɛ buffalo anaasɛ buffalo. Na nananom akwantuo wɔ atutena mu no, wɔkɔpuee beaeɛ bi a ɛkɔm kɛseɛ too abusua yi. Na ɛnam ne saa no nti, nananom abɔmmɔfoɔ a na wɔwɔ abusua yi ntam tee wɔn ho guu pɔ no mu sɛ wɔrekɔhwɛ sɛ wɔbɛnya wuram anaasɛ aduane abrɛ wɔn manfoɔ a. Na berɛ a wɔnam ɛpɔ no mu rehwehwɛ no, wɔkɔpuee aboa ɛkoɔ so. Na ɛnam ɛkɔm aniberɛ ne wɔn manfoɔ yaw a na wɔrefa mu nti no, wɔkum aboa no. Na ɛnam sɛ aboa ɛkoɔ yɛ akyiwadeɛ ma ɛkoɔ na abusua no, wɔde bɛduruiɛ no, nananom bi ampene so sɛ wɔbɛwe aboa ɛkoɔ no. Ɛsiane sɛ wɔhu aboa ɛkoɔ sɛ ɔyɛ wɔn abusua, ɛno nti nananom a ɛwee ɛkoɔ no, ɛkoɔ na abusua no tee wɔn ho firii wɔn mu. Ɛsiane sɛ wɔdii wɔn akyiwadeɛ, ɛno nti ɛmaa nananom ɛkoɔ na abusua no bɛfrɛɛ wɔn a wɔdii akyiwadeɛ no awekoɔ anaasɛ awekofoɔ, wɔn a wɔdii ɛkoɔ. Ɛno ne abusua Aweko anaasɛ Ɔwekoɔ, abusua a ɛdii ɛkoɔ. Na ɔbaa panin a na ɔdi Awekoɔ abusua no anim no, na wɔfrɛ no Nana Ekuru. Ɔno na ɛdii abusua no anim firi Adanse bɛpii mu wɔ Asuom. Na ɔwoo mma mmienu a na wɔfrɛ baako Nana Yita ne Nana Nkyaawa Nyame. Na Nana Yita ba panin a ɔdi kan no, n'asefoɔ na ɛbɛkyekyeree Ɔweko Adakɔ a ɔyɛ Nsuta abusua no. Na Nana Nkyaawa Nyame asefoɔ na ɛbɛkyekyeree Kokofu ne Kumase Ɔweko. Na ansa na Nana Nkyaawa Nyame asefoɔ bɛkyekyere Kokofu ne Kumase Ɔweko no, ɔbaa panin de ne manfoɔ yi firi Asuom kɔtenaa beaeɛ bi a ɔfrɛ hɔnom Bɛtenase, a ɛwɔ Akyem fa mu hɔnom. Na ɛnam sɛ ɔyɛɛ wɔn adwene sɛ ɔntena saa beaeɛ hɔ nti no, ɔtoo hɔnom din Yesiihakwa anaasɛ Siakwa. Ɛno ne kuro a ɛnnɛ yi wɔfrɛ hɔnom Asiakwa. Na abakɔsɛm kyerɛ sɛ nananom atenatuo mu no, wɔkɔpuee beaeɛ bi a wɔfrɛ hɔnom Asanteman so a ɛwɔ Asuminya. Na Nana Nkyaawa Nyame ma a ɔwoo wɔn nie. Nana Twam ne Nana Antwi a ɔkaa wɔn ho bɔɔ mu dii Aweko akonnwa no. Ɔwoo Nana Kwabea Mamfi. Ɔno na ɛbɛdii Ɔweko abusua no anim ɛberɛ a ne nuanom mpanimfoɔ Twam ne Antwi firii hɔnom no. Ɔwoo Nana Penaman panin. Ɔno na ɛbɛyɛɛ Kokofo Hemaa a ɔdi kan. Na saa ɔhemaa yi, n'asefoɔ ne Asantehene Osei Tutu a ɔdi kan ne Nana Otia Kɛntɛn. Na saa Nana yi, ɔno na ɛyii Awekofoɔ no firii Kokofo bɛpuee mu wɔ Kwaman a akyire ɛbɛdanee Kumase. Na nananom Adakɔfoɔ no, wɔn ne Awekofoɔ no nyinaa yɛ abusua baako. Na abakɔsɛm kyerɛ sɛ, ɛberɛ a na nananom yi nyinaa nam wɔ wɔn akwantuo mu no, wɔduruu beaeɛ bi a wɔfrɛ hɔnom Ɔda so. Na nananom bi yɛɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛda hɔnom agye wɔn ahome ansa na wɔatoa wɔn akwantuo no so. Na wɔn a wɔaka no toaa wɔn akwantuo no so. Na wɔn a wɔtoaa wɔn akwantuo no so no frɛɛ nananom a wɔgyee wɔn ahome no Adakɔfoɔ, wɔn a wɔdaeɛ maa wɔkɔgyaa wɔn. Ɛno ne Adakɔ. Ɛno nti ɛmaa nananom Awekofoɔ abusua no bɛkyɛɛ mmienu, Aweko ne Adakɔ, anaasɛ Awekofoɔ ne Adakɔfoɔ. Wɔn nyinaa yɛ nnipa baako. Na nananom Awekofoɔ yi, wɔn akraboa anaasɛ wɔn akyeneboa ne akorɔma. Ɛno nti wɔbɔ wɔn mmrane sɛ akorɔma a ɔfa adeɛ a ɔfa no bom, nanso ɔde kyerɛ. Na ɛberɛ a Ɔpemsoɔ Osei Tutu a ɔdi kan no wuiɛ no, mekyerɛ Asantehene. Ntawantawa baa Adakɔ ne Awekofoɔ no ntam, mekyerɛ Kumase ne Nsuta, wɔ obi a ɔbɛba abɛforo abaannwa no sɛ Asantehene. Wei nam so maa Nana Abena Pokuaa tee ne ho firii Nsuta abusua no mu kɔkyekyere n'ahenni wɔ Ivory Coast kuro no mu. Wɔn na nnɛ yi wɔfrɛ wɔn Baoulé ahenni a ɛwɔ Ivory Coast kuro no mu no. N'akɔ abakɔsɛm mu a, wɔn asefoɔ ne Adifa a na ne babaa ne Aberewa Ampem. Na Dwabenhene a ɔdi kan no, ɔgye di sɛ n'asefoɔ firi Asominya Asanteman so, na ne nana akonnwa ne Aberewa Ampem. Ɛno nti Awekofoɔ piesie ne Asantehene. Wɔn mmaanu ne Nana Dwabenhene, wɔn mansa ne Nsutahene. Ne nkuro a nananom Awekofoɔ kyekyereeɛ nie, Kumase, Dwaben, Kokofu, Bɛkwae, Adumakase Kɛse, New Dwaben a ɛwɔ Koforidua, Wora Wora a ɛwɔ Otiman mu, Kwaabere Kenya ase, Obogu, Asankare, Dwansa, Dwaaso, Mampɔnten, Bogyaeɛ, Dadeɛso, Bankame, Adobiase, Pampaso, Kenyase, Ahenkuro ne Boagyea, Dadease, Ɔweko a ɛwɔ Afigyaase, Atobiase, Sawua, Nyabou, Atwedii, Adumasa, Ohwim, Serɛso, Ayebiase a ɛwɔ KNUST afa mu hɔ. Ne nkuro a Adakɔfoɔ nso kyekyereeɛ nie, Nsuta, Kontanase, Bɔɔla kuro a ɛwɔ Ivory Coast, Akɔkɔfɛ, Ntɔnso, Asaaman ne Adako Gyaakye. Na saa Aweko abusua yi, wɔn na ɛdi Asante ahennie no. Na Asantehene Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu, ne din ne Ɔpemsoɔ, ɔno na ɛyɛ Asantehene mprempren. Sɛ woduru Ɔkyeman mu a, wɔwɔ Asante nkuro no bi te sɛ Dwaben, Afigyaase, Asokɔre, Ɔweko ne Bɔme. Na saa kuro yi, ɛyɛ Asantehene wɔfa no no. Na mmerɛ bi a atwa mu no, Mentemehoase baa wɔn ntam a ɔtu kɔtenaa Ɔkyeman mu. Na saa kuro yi, ɛne New Dwaben. Yɛnsua wɔn ho abakosɛm. Asantehene Nana Osei Yaw Akoto berɛ so no, Asanteman kɔɔ ɔsa wɔ Kataman so anaasɛ Dodowa, ɛno na borɔfo no mu no ɔka no The Battle of Dodowa. Na saa ɔsa yi, na ɛka Asanteman sa a wakɔ ho a ɛmu yɛɛ den maa wɔn, firi sɛ ɛkaa kakraa bi sɛ nka Asanteman dii nkukuo. Ɛsiane sɛ aborɔfo de wɔn nkurɔfoɔ bɛtaa Dodowafoɔ yi akyi a, abakosɛm kyerɛ sɛ wɔtumi ne Asanteman koeɛ gyee wɔn sikadwa no. Na saa berɛ no mu no, na sɛ Asanteman rekɔ ɔsa anaasɛ ɔrekɔ ntɔkwa a, na ɔde sikadwa no kɔ. Ɛno na na ɛbɔ wɔn akyi dɔm a ɛhyɛ wɔn den. Na saa ntɔkwa yi, na ɛyɛ Asanteman ne Nkranfoɔ ko a wɔko no wɔ Dodowa anaasɛ Kataman so. Na berɛ a ko no mu yɛɛ den no, saa berɛ no, Dwabenhene a na ɔte so no, na wɔfrɛ no Nana Kwasi Boateng. Na saa Nana yi, ɔyɛ Ɔwekoni a ne wɔfaase ne Asantehene. Ɛno nti, na ɔne Ɔweko abusuapanin. Na Awekofoɔ no kuro baako nso ne Kontanase. Ɛno nti, ako no mu no, na ahemfo yi mmienu na ɛdi mu ntintiman a wɔreboa ako ama Asanteman. Na saa Kontanase hene yi, na ne din ne Nana Antwi. Na ɛberɛ a ntɔkwa no mu no, ɔgyee sikadwa no, ɔkɔbɔɔ saa ahemfo yi mmienu amanneɛ sɛ atamfo no agye sikadwa no. Na ɛnyɛ no nko ara, na adaka bi ka ho a sika futuro ayɛ mu ma, ɛno nso wɔgye kaa ho. Na ɛberɛ a ahemfo yi tee saa asɛm no, ɔkaa wɔn ho boom a ɔde wɔn asraafoɔ kɔkoeɛ a ɔgyee sikadwa no berɛ Asanteman. Na mmom sika futuro no deɛ, wɔn nsa anka abɛsi nnɛ. Na ɛberɛ a wɔkɔɔ saa ko no baeɛ a wɔbɛpue mu wɔ Kumase no, na Asantehene too ne nsa frɛɛ Dwabenhene ne Kontansehene sɛ sikadwa no deɛ abɛduru, na mmom sika futuro no deɛ, wɔn nsa anka, ɛno nti wɔmfa mmra. Na abakɔsɛm kyerɛ sɛ nananom yi kaa ho ntam sɛ sikadwa no deɛ, ɔtumi kɔgyeeɛ, na sika futuro no deɛ, wɔn nsa anka. Na saa asɛm yi haa Otumfoɔ Osei Yaw Akoto yie, ɛno nti ɔbɔɔ ne tiri mu pɔ sɛ ɔbɛtwe Dwabenfoɔ no aso. Adidi mu no ara, aberanteɛ bi a wɔfrɛ no Asumi a ɔfiri Adwo Kubase kɔpuee mu wɔ Dwaben ahemfie. Na ɔkɔeɛ no, ɔkɔhuu sɛ Dwaben yere redware a ɔkɔwuraa adwaeɛ hɔnom. Ɛno nti ɔkɔbɔɔ Dwabenhene amanneɛ sɛ sei ne sei na aberanteɛ yi abɛyɛ. Ɛmaa aberanteɛ no dwane firii kurom hɔnom. Na aberanteɛ no dwaneeɛ no, ɔkɔpuee mu wɔ Kumase a ɔkɔbɔɔ Asantehene amanneɛ sɛ sei ne sei na asie, na mmom ɛnyɛ boapayɔ, ne dwan na ɛyeraeɛ a ɔdidi mu a ɔkɔpuee mu wɔ ahemfie hɔnom. Ɛno nti Asantehene too ne nsa frɛɛ Nana Dwabenhene de too n'anim sɛ sei ne sei na owura yi de abɛto n'anim, na mpo sɛ ɔbɛwura adwaeɛ hɔnom a, ɔnnyae biribiara ma no nka. Ɛmaa Asantehene srɛɛ no sɛ, hwɛ na wanyɛ no hwee, ɛmaa Nana yi gye toom. Na ɔkaa asɛm no wieeɛ no, mmerɛ bi akyiri no, aberanteɛ yi san kɔpuee mu wɔ Dwaben a Dwabenhene kyee no yii ne ti, kyerɛ sɛ ɔtwaa ne ti anaasɛ ɔkuu no. Na ɛberɛ a Asantehene tee saa asɛm no, ne bo annwo so, firi sɛ asɛm a ɔde n'ano ato mu a ɔhene yi abu soɔ no, ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛtwe n'aso. Na nnipa a ɔdii saa adeɛ no anim hyɛɛ Asantehene kutupa no, ɔne Bantemahene. Na Bantemahene nso, ɔno na ɛdii ako anim wɔ Asanteman mu, ɛno nti Asantehene somaa wɔn sɛ ɔnkɔtwe Dwabenfoɔ no aso. Na ɛnam sɛ Kontanase wɔ abusuafoɔ ne Dwabenfoɔ no nti no, ntɔkwa no bi kaa wɔn, firi sɛ berɛ a Katamanso ntɔkwa no rekɔ soɔ no, wɔn mmienu na ɛka boom a wɔtumi kɔgyee sikadwa no a wɔantumi annye sika futuro no. Ɛno nti ɛmaa Kontanase man no mu bɛkyɛɛ mmienu. mmienu. Na Nana Tiprɛkɛsɛ na ɛdii Kontaa asefoɔ nom bi anim a wɔkɔpuee mu wɔ Kwawu Abeni na wɔtoaa so twaa Afrawa a wɔkɔtenaa Awrawra. Na ntɔkwa no hyɛɛ aseɛ no, Dwaben ne Asanteman koeɛ ara ma ɛduruu mmerɛ bi no, na wɔn abam abu. Ɛno nti ɛmaa Dwabenfoɔ no dwane faa Kumawu kɔpuee mu wɔ Nkɔkɔɔ. Na ɛberɛ a wɔrekɔ no, Afigyaase, Asokɔre, Ɔweko, Bɔme, wɔn nyinaa kaa Dwabenfoɔ no ho na ɛkɔeɛ. Wɔfaa Kumawu kɔpuee mu wɔ Nkɔkɔɔ de wɔn ho kɔmaa Ɔkyehene. Na Ɔkyehene gyee wɔn maa wɔn asase bi tenaa so a na ɔpanin bi twa abɛ wɔ so a wɔfrɛ no Ofori. Ɛno nti Kofori dua no ase no, ɛno ne Kofori dua. Na wɔkɔeɛ no, Dwabenfoɔ kyekyeree wɔn kuro, Afigyasefoɔ kyekyeree wɔn kuro, Asokɔre, Ɔweko, Bɔme, wɔn nyinaa kyekyeree wɔn kuro. Ɛno nti wokɔ hɔnom a, wɔwɔ Kofori dua Dwaben, Kofori dua Asokɔre, Kofori dua Ɔweko, ne Kofori dua Bɔme. Na ɛberɛ a nananom kyekyeree wɔn kuro yi a wɔte hɔnom no, mfeɛ bi akyiri no, na na Ɔsɛeyaw Akoto kɔɔ n'akura a ɛkyerɛ sɛ wɔfirim anaasɛ ɔwuiɛ. Na ɔhene yi firii hɔnom no, Asantehene Nana Kwaku Dua na ɛbaeɛ. Ɛberɛ a ɔhene yi bɛdii adeɛ no, ɔde too ne mpanimfoɔ anim sɛ Dwabenhene yɛ n'abusuapanin. Ɛno nti kwan a wɔbɛfa so ahwɛ ama wɔaba wɔn nkyi biara no, ɔnyɛ no saa. Ɛno nti ɔde nkra kɔmaa wɔn sɛ wɔnsan mmra wɔn akyi. Na saa berɛ no, na Nana Kwasi Boateng deɛ, wafirim anaasɛ wawu. Ɛberɛ a nananom dwane firii Dwaben no, kuro no bɛdanee amamfo. Ɛno nti na ɔwɔ ɔpanin bi a wɔfrɛ no Opoku a ɔne nante firi Dwaben bɛgu nsa su kyerɛ nananom sɛ wɔn nkurɔfoɔ akɔka baabi, nti wɔmmoa wɔn na wɔnsan mmra wɔn akyi. Ɛno nti ɛberɛ a Asantehene too wɔn nkra sɛ wɔnsan mmra wɔn akyi no, saa ɔpanin na ɛdii kan bɛtenaa Dwaben a ɔhwɛɛ sɛ saa adeɛ no bɛsi. Na ɛberɛ a wɔhuu sɛ asɛm no yɛ ampa a wɔfiri Koforidua reba no, wɔn hene a ɔdi wɔn anim no, ɔduruu Osinyo no, ɔfirim anaasɛ ɔwuiɛ. Na edii wɔn adaduanan wɔ Osinyo ansa na wɔretoa wɔn akwantuo no so. Na wɔnanteeɛ ara bɛpuee mu wɔ Nkɔkɔɔ, na ɔhene a wɔde no sii so no, ɔno nso firii mu anaasɛ ɔwuiɛ. Na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no, wɔrebɛduru Kɔnɔngo fa mu hɔnom no, na wɔnni barima bi a ɔbɛdi wɔn anim kan anaasɛ ɔbɛdi adeɛ. Ɛno nti wɔde ɔbaa panin bi a wɔfrɛ no Abena Sɛɛwaa na ɛdii adeɛ. Ɔno na wɔfrɛ no Dwaben Sɛɛwaa no. Ɔno na ɛbɛdii nananom yi anim. Na ɔbɛdii adeɛ no, ɔde nkra kɔmaa Asantehene sɛ, sɛ ɔse wɔn mmra deɛ a, ɔbɛduru kwan mu no, musuo nko ara na ɛtoto wɔn. Ɛno nti ɔhia sɛ Bantemahene bɛba abɛhyia wɔn, na ɔne ne nyinaa aba. Na ɛberɛ a Bantemahene teeɛ no, ɔhuu sɛ sɛ ɔkɔ a, Dwabenfoɔ no de no bɛyi mmusuo wɔ kwan mu. Ɛfiri sɛ ɔna ɛhyɛɛ Asantehene Ɔsɛeyaw Akotokutu pɔn a ɛmaa ntɔkwa no baeɛ a ɔdwane firii hɔnom. Ɛno nti ɛberɛ a ɔtee saa asɛm no, abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔno ara hyɛɛ ne ho akɔmfo wuiɛ. Na ɛberɛ a ɔtee sɛ ɔhene yi ahyɛ ne ho akɔmfo awu no, ɔtuu anammɔn maa Nana Abena Sɛewa dii wɔn anim bɛpuee mu wɔ Dwaben. Ɛno nti Nana Abena Sɛewa na ɛde wɔn bɛpuee mu wɔ Dwaben kuro no so bio. Na ɛberɛ a wɔbɛduruiɛ no, Nana yi woo ɔba a wɔfrɛ no Nana Sapɔn. Ɔno nso na ɛbɛgyee din wɔ Dwaben abakɔsɛm mu a wɔfrɛ no Dwaben Sapɔn. Na ɛberɛ a nananom reba no, wɔkyɛɛ wɔn mu mmienu ma ebi kaa Koforidua hɔnom na ebi nso baeɛ, ɛfiri sɛ wɔdwene ho huu sɛ, sɛ wɔn nyinaa ka sɛ wɔreba a, oyenɛ bi bɛtumi asi ama wɔn nyinaa ase ahye. Ɛno nti wɔgyaa bi wɔ Ɔkyeman mu a ɛnnɛ yi wɔfrɛ wɔn New Dwaben. Ahemfo a wɔabɛdi Dwaben akonnwa no nie, Deɛ ɔdi kan no, na ɔyɛ ɔbaa. Ne din ne Nana Mpɔben Afra. Deɛ ɔtɔ so mmienu no, ne din ne Nana Ɛnɛm. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, wɔfrɛ no Awerɛtumfoɔ. Ɛnan ne Kofi Agyekum. Enum ne Nana Eto. Deɛ ɔdi hɔ ne Nana Kobi Ameyaw. Deɛ ɔtɔ so ne Nana Twumasi Ankra. Deɛ ɔdi hɔ yɛ Nana Adaakwa Frapɔ. Deɛ ɔdi hɔ ne Nana Adaakwa Yiadɔm, ɔno na ɛkɔ Asanteman ne Denkyira-ko no. Deɛ ɔdi hɔ ne Nana Ɔsɛe Hwedeɛ, ɔno na ɛyɛɛ frɔntɔmfrɔm wɔ Asanteman mu. Deɛ ɔdi hɔ ne Nana Kofi Akrasi, Nana Akua Amoah Panin, Nana Fetua, Nana Sapɔn Sɛe, Nana Yaw Kɔdeɛ, Nana Kofi Boateng, Nana Ama Sɛɛwaa, Nana Afra Kumaa Panin, Nana Akua Sapɔmaa, Nana Asafo Agyei, Nana Yaa Sapɔn, Nana Asare Amponsem, Nana Kofi Otuo Sereboɔ a ɔdi kan, Nana Yaa Sapɔn a ɔtɔ so mmienu, Nana Akua Amoah Boatema a ɔtɔ so mmiɛnsa, Nana Dwabea Ama Sɛɛwaa a ɔtɔ so mmienu, Nana Kwabena Boateng, ɛne Nana Otuo Sereboɔ a ɔtɔ so mmienu a ɔno na ɛyɛ Dwabenhene bɛsi nnɛ.